sa na enidi wobedidi a ko ba bia aduane ne ye papa wodidi no anya mu ahoden se ye waache se ye kwankwan se ye emo ne abomu anase plain rice any stew bi a obenya fried rice ho jollof rice ho benku ne tilapia benku ne okro stew omutuo de ehuo apesie bibia ye aduane de edua ene kokko no bema wa chicken so e de aka ho Riley's cuisine or breakfast nyina both local and continental ebuna bunu na no kukwa jandro o se ohene Riley's cuisine se de ade chen yabo ama o se ohene kire me ho ti yesre wo fie wo office na wo paduane papa dia eno ane so obefre Jennifer e wo 0206 271 748 0206 271 748 no ayi delivery no ama kama ye dwumadi esedi munimo no ye ma wo ma asem no da wo so no mafie ha obi ho afede enti ontimi mma enti wo asem bia wo betimi aye audio now they are found 0242 725067 0242 725067 na any wedding komo and then komo bono ye cheating na de na ye cheating ye di kan ye cheating na said ye nkrofo gu so de cheating hu odios eba anti adazoa say yo me ye bibia ma me kunu so still am kun fa machi eye problem nti na ese de amanfo pe no yesi nkonwa na yeso adwene na ye nkwampa ye de be fa so ena busuafo a ye adwuma no ye nyina ye nipa baako omono asamwa beema ewa ha omono ma he mejosu eburu na what is say adom ni nti na enum se nkrofo se usemikun bisabrefa nkrofo se use no papa je the flyer ne koto ha no hinu nu ku na ebe program si da bi o wo mono asamwa ampa so aboje se fufuo no so agya bi no aboje se fita no nyamfa makwa ye nya ne kwa nyam na dedum yen wo se yechi mu ni dwono na ababoje se eno so ya ne nsem nko yo se okun wo fe oh yes woni dwom ikun so akwa me nka bone ma me ho da bi se ne etie bia sa ne tie owuo mu nkwam o me giram mam se wa bonsu enzo ofia mame majoe ene me mami no baba ko pa mama mu no munya ne brebre oh mam nyo jai ko to ni ba bia wa mo awate wo so nsuro mu ba ko kra ese na no na mami no me nko an u fesi wo ena eja usu kantan kranka eja usu sompa jezi net say yankopon da roma ene nkrofo so mu tio oh yeah me yawe na with God all things are possible. Oh, I like that. Amen. With God all things are possible. Na me nua ba yi ka say e mema mienu oba ba ko nso hwe me pa cho China ni no a your friend say Asha Hwan onu nko ba ko no kra won so Ghana fo nyina enti de me nua ba yi kan enya me nwanwa no kwasem obi aya pa wa sanya kukudu asa be wura mu die na eso hu se yesu ye no kra oba na sanya kukudu kwa so de no kre nyanwanwa yo abusua ye ko kire me ye ko sua de aba na afi ye de nkomobo na ihye so ye wodi binum wo ho a bia obeti se ye de bi frɛ obi na wonim de enti a ye frɛ ne sa na nanom mo ntu din kwa se din bi ti se bedi to omo what is frɛ obi bedi to da bedi to no de enti a ye frɛ obi bedi to ne se kane ana ye shefa no on se o da bi wo ho a ye da isi o se na ne yefufu to e de ama nananom samafo nti se ye kwa wo sa time no a ne ye se wo ba bedi to tini afrɛ wo ya bronya ya wo 25 na chese 18 ye frɛ wo bedi to ene ye wodin bi ye frɛ no se we mu de wo ye kwasamafo ye kaso bi ye kwasama bi anane ma amedi a wo mewuo ma me no wo anane bewu wo anane bewu tu behu okwawo akola bi ana wakogina no se be ya wo nko bi emu no ti etumi tu edin bi utisi efrɛ obi bi akuesimu na wo ye kwasama bi ana se ya mabre bi anso eye kwasama ana se edin bi ti se ama se ntoma na se on de bia wo ba
no abese ntoma wontra na ukọ ama se ntoma meme na na yede meto no no so ne frɛ na ama se ntoma ono so eye kwasama na se wakọ ana asa ba kwasama ono so ye kwasama aha nti uti sie frɛ obi simune mabre ekuye sumina wo mu nyina ye kwasama fu bia na ne odia wo mawuo na wawo owu anu waba owu anu wawu no yekogina edin bi saa na yede toto me se oto om saa edin ni dia onko biem okay tuti se frɛ obi simune mabre sumina sentoma omu nyina ye kwasamafo na emo mbedi todie ya wo no ye nananom ti se de ya wo obi saa ya wo obi bro nyabre na chese ye frɛ nipa ne so bedi to enti yen hyene nso na ya kanfo ye niema no ye momoden ase ye besu ya na obi frɛ me na obusa se breakfast atakwa me no a ye no ye frɛ ne se na me se ntaya aha enti se wutie mi a eno so edie eno ntaya enti ntada okay se ya no se akan kasa no eru ade bi wa sunu se de abonofo be ka no ena sunu se de asantefo be ka no enti sa na tie busua de sua de ye nim ni nyina nti wusu nim bibia eno ti ne ma kwanyan na ye de sima du num ana itima du num na ye de bie phone line no atum wo kire me ne ho wusu wo bibia pese wo kire yen a na wa kire na obi ate titu ne ye kasa ye kan ya na ya dane no eno de ehia papa se de na ano na ye kase de ma ye nya prem to bre no enye prem to bre pelimatin first abrofo no wo ho no ebodu mienu a na wo mututu ne tuo na na wo mutu no ne din ne ye pelimatin ti na nanom se prematin ato premo ato na me ekonya premo ato but din na nkasa ye pelimatin ya brofo sasa soja brofo satam go se Gadgesburg no mo abre so asem ni o de no tutu ne friend Martin etuo no esi etuo ni din no etuo na na oto pelimatin eti ebri bi beso ye besua ye be ye ho quiz se de ne na menim akosu age wa ye quiz no nti ye nhye ne so na hye ne so se wo kena ebo no nine kopim no nsua so asompa extra ebe ba ne Rocky ni papa ni no betra se entertainment agudie mu nsem ni nyina de twament mfi no wom de abedum ye bia homa na tum kire me 0551 0548 931 kire me wo bibia wo so be kire yen na yenko yenim 0551 931 hello ejampa jodin baby akase free from Atima, the Casa Producer. You na my tefu ti wadaroma. And then you put some on it. I was a city honor, you would do, yeah, man, a silk. And my stretch. And no done chair. Near what group are you? Jack, where are you? I am here. Jack Rala you. Sir, Jack, where are you? And I do could say a silk and no man stretch. Okay. You. Yeah, that's a pie. Yes, you pa. Hello. Good evening, Madam Feffodin, baby. I can say free. But so me, some man for some castle. Yo, by Kuyanko. Miss Edin Bitcham, I drink a class. Edin to send Yanta, and I be brace, and then sing away, and I be a day. And then you be any, but so Miss Bensafly. It didn't have a bone be bread, mammy, would any in Yanoma. Okay, soon I may, and soon I may, dear, so be able to me out on the band, soon I may. And I okay, do you say so? The rest of the yo, yeah, that's a cobra. Why? Hello. Hello, Pacho Sompen. Me don't fair was Sompa. Yo. And so, Mamma, may a friend I drew, not the money by any. Then I'm not near so I would be a planet. Well, what your dinner chino, Napanyina, who need your dinner chinaba. Where you were, you know. Yamiadrum. Yeah, share any more thank you, any bill. In senior friend I drew from.
Nipata ya frame rajwa. Nikasa free kwada to estate. Yes, yeah, that's a pie, Raju. And DB one and woman to no qua 0551 931 931 0548 931 931. Man, yen quad. Hello. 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 Pachodi baby, I can say free. I want to make I'm a tonka. a friend of five, and Casafra. Yo. I'm so that the more time and I can say your customer one. I am say. Then I got a follow my sex in a answer. Yeah, I quite a crowd, some of another could be issue. Now, interview now, I say you could be a sewer. I didn't know what I had. You want a few months time, cut down the FN. Yo. I didn't why I read ya and Cassa, me say. Ya, ye, dear, me say, no anything. Ye, that's baby. Na and also Eddie no. Hello. Yo, Mama. Yeah, Ura. The friends and Pacani for you, no of no shot. Yo. And the person who say, and I say, if you understand me for you, any food ne there, and also then a goodbye. Yeah, that's it. I know they're simple. Be a wood abonne. Send an anum and sabun crata. An asasrana, your casasrana, calendar. And an chicas a friend asrana. Nananamasrana, now mudi a jumano. No more a merebinu mua. A drew white to me cast a nay for fee, young quaffum, and nay who could dare, young quaffum, a memendada pa, and na a fay, a dini womanti, see a quawu juadane si for joa, a dabonene dian, and anum de sabre and near the beto. Ya wo fojo dabone ya wo fofi efiada na efofie nkwa ya de beto kwasi ada na ya de a ko akua de kuda pa akuo eno so ya de beto. Hello Onyini ya ajo me ba to me na masaba mpa to me se din bi ti se enebi enye menti asie na wachim na mahu se de sibiti enye bia ya betimi abase ono so na ne maami edi a wo mawuo enti okogina enti no ba ye no woto said ni seche se me de menya bia enye ti ase kira no why na bebre se de eyedin e wo ho aye ya kanfo din enei na ase ya nipa mpe se de din wo nsunsanso no ahwa de nipa koto abebre sa na wakobre ba yin ma bebre se din so awaye yi nye omu nyina na bre. Hello Pachodin baby akase free I'm Pacho, your friend of a set. You can say Lanka. yo Yeah, I can't cast them, and they are saying, me casting in a the bit is trousers I say. What is this for Bahana? And no more edits are by another Cayenne. Your friend, Nasi. diade Nasi. I can take us apart, and I'm Pabuas so as a partner. So see. I'm on tomorrow. The bit is a ball by a little time. Your call has been put on hold. Yo, Please wait. daddy. Your call has been put on hold. I Please say wait. sakasa we omono obi se no wahye ne cha e chalote no he na tuntun ntoma no wahye cha e chalote ahene ma ena ye correct word nti cha ni say no enya empabwa papa ai wo he no no tutun ntoma no watata ne cha. Hello Helini yajo Ebajo kofi boati no kasa fi gaso yo Only with me berin with the say ya ka dia biya ebajo no so ne interest ye say dia biya dua bien mbasai dua bien se no dia no wo kan fanti o dia biya ne se ko so me na tia se ne se dumi no biya wa se abu dia biya na me tia se dua bien no dia se ai du mienu na no ko kan dua bien na bien bia ye infante dua bien no du mienu edu abien du mienu fantefo dua bien na je se 12 abodu abien wo hu ai tai me da sipi eno ye mfante abien de se mfantefo ne ka bien ye de ka mienu yes. Hello Pachodin baby akase free Bajo me de opon me kasa free faade. Yo Te baso me na ma pani me ya fe no abrewa yago.
na yago no time na tetemire mu na omo sha fa hye bi na efra na yago enti omo twe ayago na ayafa hye data na me na me according to your written no wanyam adoa amwatema na ma me no wanyam enti onye so okofia ba na no kowe no se ni afa hye mu a ye twe ayago yi bi akebe so na yago enti abro yago no edi a afa hye ni mu na me nya yago adoa yago mirase Sheda sipa nti nananom na omo de niema a etwa wo mo ho ahia wo ma fa hye eni saa wo niema ni nyina no mutumi de tudin ye be wo saa time ni mu a yitimi de bi to aha ye wo ena ye wo kwasamafo ho na ye wo baginafo enso e wo ho. Hello 0551 931 0548 hello Pacho din baby akasa free Pacho frame nana ya njiram kaze free ngwanda kesi yo ebe titi hono se mpanimfo no so bi ya na so bi wu a otwa ne hwedan enti mpanimfo no kono sa yade no ma odi na zo otwa ne ahwedan enye yi ansi ni tene se otwa ne ahwedan that enyesa ye otwa ne ahwedan yo yada si bebre nyame nhyiram se mo kire yade sa hello good evening oni no wachiro mpacha oni kakra Chobui. Peseno, hata mwana ambapo yeye na nani Omuba, omu ye juma. Cheer up, boy. Cheer up, boy. Yeah, cheer up, boy. Na maka na ada ni chobui. Ye mumpa. Omu ye so mo peke bi no mbi chobui. Uradi nyankopon. Cheer up, boy. Chobui. Yeda se. Hello. Pacho din baby akasa free. We kasa free mro me family. Ai. So, disata amamra ni amamye. Ensusia na we no mi ntem amamra na amamye. Amamre eye se yen ye ya kanfo yi. Ye duane a ye di. Ye kasa ye kan. Ye ntoma ye fira. E kire yen amamre. Amane ne se bia ye hyefa ye kumummoa ye wichim obi abodua ne ye kodane no eno na ye amamre tinsoso ye wo mu no na amane so oh amane na me kire wi obi abodua na akodane ye amane afia so ye hyefa ye gunsa ye dichim ye amane obi akobo ego ye chiribra ye amane but amamre de woya kani a woyɛ santini waduane a wudie onto mafrem wo kasam nyina kyerɛ wa mamre yɛda yo hello Pacho Sompa ni ani o Pacho ena na mo eba abofo no eba ye fanse no na akwesiko kwa na opu ye fen bandita Fafon no baby a wugina no mframa wo mududu yente pacho yente dan liga Bamuko yana ehunu kana opapa gangaria oh gang leader eno my gangaria ye nananom na hwesa anyum we ya nam yatui Jesus coming as a conqueror singing hallelujah so Jesus standing at the corner kwa ye di Jesus ko gina ye ya nyina mpie da hey ye ko school na ya shi jamia Jesus standing at the corner sing saying Jesus is coming as a conqueror yabon wo erade ne yeboafo hello. Yeah, Pacho, good evening. Good evening, my dear. Me Pacho, this from Anita. Me didn't to honor my mentia, me see me bisa. Edi. Me Pacho, did it to say,
Emprengo, Akadom, a Debbie Sese. Yay. And a one penny perform. Company platform na ye for beginafoɔ sɛ din bi a yɛde bɛto a bi anane pakro na ne maame di a wo mawuo ti nyame yɛ nadom a odidin we to na nananom ogidie sɛ ɛbɛma na gina why yo nyame nhyira wo yɛda sɛ mfa last caller. Hello Tato mafabe bio. Kaya nso yɛ kwasama obi anane maame edi a wo mawuo yewo no ma yetoto om sadi ni nyina ye kwasamafoɔ kaya sumina simune mabre sentoman mo nyina kaya nso ka ho why mo nyina ka ho abusua ye de kyereme no asi na ye twa ye ho aba na ye de nkomobo no ahyehyɛ so. Nice aroma. It's what a beer aroma near nice pa. And so not any taste. Riley's cuisine. Nice aroma with good taste. A diani nasi beti di pa me what's where. A Riley's cuisine. Both local and continental dishes. Obi chama kama. Fried rice with chicken. Fried rice with fish. Cream rice with chicken. Fufu. Any abuna fufu. Any a punching cracker. And mutu. Any katekwai papebi. Benku. Any tilapia. Benku. Any okra stew. Now obema wo aprapransa. Oya wama wo eto. Riley's cuisine. Obi chawo acheke. Eno na simeni beka say. Auntie Jennifer. Oye zuro bale. Haha. Riley's cuisine. Manu kre ya so. No bema wo pastries a wodro ni nyina bi. Obema wo weddings. Wo birthday any occasion bia. Riley's cuisine. Local drinks ni bi nyina wo. Say sobolo, asana, atadjamak, millet drink. Ni nyina Riley's oyebi. Enu ti weekendi. Eni abusua ni nyina. Enkoju chiwono mo. Ewo Riley's cuisine. O say wo pese oye wo program bia ma wa friend no. Obeba be ye event no ama. Delivery services. Wo di ane se wo betena wo shop. Na wa friend Riley's cuisine. Owo dine ho kwada so. Old Town, Second Junction after U10 no. Riley's cuisine. O say enyamini. Promoting na kodidi. Una ukra usika o. Di aduane papa. Ma honyo. O say aya friend 0206 271 748 and 0508 996 765. Riley's cuisine di peche. I need someone to call my own. Me and I Ebusuafo adofo amu di echi Facebook eno so betimi akọ Sompa TV na wakọ akọhye ewo ho kwatena me ya Austin oye me ba techima no butuo wono so woso awe Ghana enso wo live emostando me ma me Faustina Mponsa wa America wono so ginamu ena fei Ruben Rankin nyina ewo Facebook live no so nso betimi aba wo betimi de wadwenkyere ene wasem bisa bia nso afa Facebook na ya kenkan kama pa e de ama abusuan komo no ye simple cheating edie ne beba say ya wade awie na obema ni wiem wo ba ni so wiem yentie ye nua be ne no a wo de bre ne ye nyina so ne yatumi akasa Yo nini ya mamoni ejuma nyame nsira mo pa omona samoa nyame nsira enwemle mehwe woni sofo fight why nini bi ntimi mo medin nini mini me kuno na me shapura na be me hu efa me na me mfa be ma da na me ogie ches nini yakase ebo life wa me oba me pe life minkasentie me kuno da minkasentie me kuno busuani bi da me ji me kuno na fufuo nyina wa tsu aduane a me no me kuno na fufuo sese me kuno fufuo bi a me fi me we kama so se me confirm it me fa me ho nka me be ma ne da sese ni waso ba me mi se da fre be ma ne tna se yesu busano papa misro
Sibi kwa na maye ninko ya meslo. Shreme. Sem na minsumenye bi. De wo petre me na minsumenye saade ni bi masiminima. Was bibia wo hu bia mepe. Me no wo da me ni bibia enso se mi kunu. Efa mechi. Edimpa mo cho. Menye ne dey. Mesrem. Wedi mami moaye. Die bia asese oba ye ma be ma obitumi ka se be ma de ne ho be ebe twempra na bia be oba no ne be ma ne na we wo so ma ne da wo ye obi osiesie ne ho kama wodi ne nsi no mu ni ni kuna fofo oni wo ye kama otumi de be ma ne trase se die ne wo me ho a wani nyi enu ti wo ye me saa wo se bibia wo ho ye kama me no da me ni je so mpra no de metwe enti we na ye ho mu ana wo no e di ade a no oyin me da se mamenchia enkwa safo fitam na obaku amponsa same onene nwia kwa me omabie fidie ne kuwa e wo se photos moton ka engine ene car oil ne car hose papers ne sa no man to ko wa obenya bi pa na menchia me sofo jima crisis life mission chia pa oyin ni on me da se ne so asem no so yaba o yaba se ne so e different e yaba o yaba me gidi ye se cheating de edi kan ho asem na cheating no emu nsem no se ka wie sila ni pa honto na eno kura na dan ya nwie cheating no ka se wo komu a ho akwanche no edoso edi enti na me ka sa ye nwa ba ya asem awe ho ne ye be che na kwanche onye ne ye mfa wale nko heaven e wo kwan bi so ene ye be che no mabim hwe odwan obepem no ututu na beben kwa na obepem ye wo no ma bi wo aye se enne ukoya sorry ne ye wo bi wo kwa se we de wo cancel or cancel a man for marriage ai e wo ho ohini ni enne me ka sa se mo se nipa ye wo nipa nkura bata ba ye mimom de me hu ne tre ye wo nipa so ye obo so ebem ye sunu eye mako miensa e wo me de na meka tie ohini ye wo ba ma bi wo ho a woni wo baate eni ayi bi obehu na oba ho bia na otimi ka kire oba akosua ade wedi na me hu no anko ye ti ye onko ye na mentra ho e wo ho ye oba ma bi wo ho a obehu ade wo oba ho nka na wadwane ko wawale wawie no me na me ka kire wo anante sa akwa na won konso a obefa o man bi sa na one oto de bi obehu bia na wamuna ohini we ba ma bia na yire tu kwan a na wo frɛ na times wo frɛ na wo yen ma feel na wo yen no o wade pa pote a eye na kono wo ba ne hunti ade bi oba ne ni hu a na wa fe no na ese mema na ya yire tu kwan ye hu o ma na ya mu na no wo mu problem bebre wo problem no ntimi nka ene sa na program so meka Ghana for mema especially mema sem na meka ye chiri sa de ye ni ye ye ne oba te ho so be hu ade enya wo ne ho so be hu ade oba ho na enya obeka che no nka da wo be hu no wadwane bia pampan bi sanete kasafin bi na woni made a ema be ma mpe oba kwa ntina sante kasa bia se ketebo mobum kwa be ma mpe oba kwa ansa na be ma be hu oba obepe no e wo nyina so bi ohun ye ode pe no ade bi but okọ ho no wakọ hu ade bi a enko yie ma no ese se o ka che na ko maintain na otena ho no odwane ye nwa ba ya se mo ketie na se mo wo se bibia wo wiase bia no onim life bo ahonidie wo ye best na nsu ni kun edai ewiem omo onyi ni se eyefie bi ade because it make us okay meba okay wo da nya bo che meba me twe enti wonim de na make asem bi se empanifo ka asem bi se afutuo nsache ni pa je se nsohwe sa word no me na matwam ayade empanifo aka de na matwam ye woni pa bi wa me se me woni pa bi ho ya sebe warensa ka abono ka abo na sebe ne ho to no ka abo na ne ho to no ohini ni ye ka chense sana wori ya wutwa kwam na ka abo wo enti ya tunifu biara ye kakra ne ho to no wo sa kwarensa koto gata ma susu ade ne koyi susu ade ne koyi besi na wo da so rensa onyai enti afutuo esa ni pa obi wan so hwe ne beto no so onyai ma me mra yenwa ba me ko sima kakra na me nwa ma abaso bi yenwa ba ya sem ode ba ye
ɔhene ni yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ nom a hwɛ wopa yɛ ne sɛ deɛn ɔbɛkɔ hwɛ yɛwɔ saa nipa saa wɔ hɔ na ne ɔmo kɔ wale yɛ den mese na sɛ yɛwɔ bɛrima bi wɔ ne lesbian ne adeade abayi yɛwɔ bɛrima bi wɔ yɛ gay ɛso ɔsan wɔ girlfriend ana wɔware eti nipa no yɛwɔ mu different na yɛwɔ bɛrima bi so wɔ hɔ nso a wɔhene ni wɔfa wɔ baa baako no wɔne ne te no sɛ wopa akɔfa ho ahoan bra ɔmpɛ no ɔwɔ sika sɛdeɛn ɔbaa ne wɔ sika sɛdeɛn ɔbaa ne na ɛyɛ degree ɔbaa ne ne fie wɔ sika ne deɛ na ɔne ne te no ɛno ano ɔne ne te ɛno nso wɔ hɔ yɛwɔ saa nipa ne bi wɔ ne nnɛ yɛmɛ ne mmienu pɛn so deɛ ɔmo nnɔɔso tu konya bi a wankɔ heaven korɛ yɛ yɛn nua baa yi deɛ yi yɛwɔ yɛ sɛ akokɔ sa kyerɛkyerɛ akoma kora sɛdeɛn a ɛnyɛ ne fɛ yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ nom a ɔhene ni meso pa twa oti ma no wopa yɛ ne dɛ yɛ na amanfoɔ yɛkɔ kanse sɛ a amanfoɔ nya yɛ na wokunu bag firi adwuma bag hello darling na wakɔgye ne bag na waworɔ ne socks na waworɔ ne ntadeɛ na wasɛvo ne kama hɛ bɛrima bi wɔ wɔn hui ɛno deɛ woyɛ baa na wokɔhyia bi a accident kɛseɛ paa ɛte sɛ kaa abɛn wabɔ wonya ne gye da na deɛ tie ne ɛyɛ nua no wɔde n'asɛm abɛda yɛn ɔtie adeɛ a mɛtumi aka kyerɛ no ama no ate aseɛ sɛ bɛrima biribi a wɔwiase bi a ɔyɛ kyerɛ baa nana nso wɔse ne kunu da so fa n'akyi saa bɛrima no kɔhyia bi a ne yɛ kakakayɛ wobɛka sɛ onipa bi wɔpa kansensɛ deɛ ɔntie da yɛwɔ nipa bi wɔbɛka asɛm akyerɛ no ɔhene ni deɛ mekyerɛ sɛ nipa yɛ ɔmu mmiɛnsa no nipa bi a wɔka asɛm akyerɛ no ɔno a wɔntwi mfa so nkɔ wɔbɛtena hɔ sɛ wana wakora no ɔno wɔbɛtena se deɛ wobɛka bi wɔbɛbɔ ntiri kɔ yomate ɛnso nkɔna so ɛnkɔ ne tirim ne nyinaa woka nyinaa nam naso akyi saa woyɛ ɔbaa na akɔfa saa bɛrima no bi a ɛde ayɛ wo the same thing na woyɛ bɛrima so na akɔfa ɔbaa bi a saa na ɔte a nso ɛde ayɛ wo afutuo wɔ wiase nia wopa yɛn kɔfa ho ahoan firi soro mmala yɛn cancel no ɔbɛka sɛ yomate ɛnso ɔfa nyɛ adwuma yɛn nua baa yi deɛ yi wohwɛ mu anasɛm a wɔɔka no yɛnim because deɛ ma mede saa yi ne bɛhyɛ mu sɛ yɛ mmarima yɛ problem bi ɛwɔ ɔmaa ho a yɛntimi nka ɛno ti na maa mi de bɛhyɛ bia na problem bi wɔ hɔ ntimi nka bɛrima no ntimi nka nanso ayɛ ne sɛ man bi saa me deɛ wobie so a me de sɛ bɛmɛ ne wobɛda nanso pɔtee no ntimi nka ɛwɔ hɔ ɛni wɔ bi wɔ nso a prɛmprɛm jack ɛna me ba ho sɛ ɛnɛ mate ayi bi kakra wɔ nti adana me no nam na sɛ bi ekuson wo moto mu bɔn sɛ sibe na me nka wo fui na me nka nkyerɛw ɛno nti no deɛ wɔn mu ne sɛ yɛn nua bɛyɛ deɛ yi mɛdi kaka asɛm bi sɛ wodwan ɔbɛpem no wotutu na bɛbɛn kora ɔbɛpem yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ apam yɛmfa ne nkɔhyɛ yesu kristo bɔtɔm ne yɛn kanse nsɛ deɛ wɔpie bɛpɛ ɔbɛyɛ yɛn nua bɛyɛ deɛ wɔɔka no adeɛ ɛwɔ mmaa ho a mɛma yɛpɛ nyinaa no so obi wan mmarima yɛ pɛ ɔbaa sɛbi oyɛ niti ɔbaa onim kasa ɔbaa ɔgye ahɔhoɔ ɔbaa sɛbi ɔnfa ne ho nkame ho ɛni style biara no sɛbi mpɛduasa yɛwɔ style bi ɔmuna samuel menya deɛ ɔbɔ keka na mimi bɛbu mi spana cord aputɔ ne deɛ wɔn so ɔmo te saa ɔmo dum pa so ha ɔmo adwen wɔn wɛduru ma ha na wɔka saa sɛ mɛ mmerɛ bi wɔn ni mi di nkɔmɔ ɛgɔn bɛ na mimi nu di yɛ ewu poa abɛni asɛs wɔn na akeka yɛ abɛni asɛs sɛ no wɔ hɔ na me na meka kyerɛ nanso nso de bi kan nipa baako ni ntrɔ so eti de mpɛsɛ meka nyinaa ne sɛ yɛn nua baa n'asɛm na wɔɔka no ahomte na deɛ tie ne mede masɛm ba wie no wokɔhyia woyɛ ɔbaa na sɛ wode saa asɛm abɛto a na wowɔ bia deɛ mbɛtumi aka kyerɛw ne sɛ obi bɛtumi aka kyerɛ sɛ awadeɛ no ebi a wakoma no ɛntimi saa de no hwɛ nyɛ nipa nyɛ na ɛtimi saa de no ɔbaa bi wɔ hɔ nom a ne kunu ɛtikyi na anaasɛ ɔfa n'akyi a wɔntimi ti da bia saa nipa na wanya abotere a na wokɔhwie acid saa nipa na wanya abotere na wokɔtwe sekan saa nipa na wanya abotere na wokɔkum wo kunu saa nipa na wanya abotere na wokɔkum wo yere ɛtimi deɛ na meka sɛ wo ne wo kunu te hɔ na biribi a wopɛ bi ɔyɛ ma no ne sɛ still opia bɔnten a either sɛ wobɛfa ne saa sɛ bia except sɛ wɔhwɛ wo deɛ wopɛ sɛ wobusa no bia wɔde ma wo sika wɔde ma wo ma wɔhwɛ wɔ mo ɛdan a wɔsi bia ma wo sɛ woyɛ ɔbaa na wotiam na me nua bɛyɛ deɛ hɔ na nkɔ hɔ deɛ na wɔtie no a ne bɛrima no deɛ ɔpɛ bi ɔyɛ ma no ɔkasa ne ho good na mmom opia bɔnten a ɔfa n'akyi ne adeade a deɛ mɛka kyerɛ sɛ one deɛ ɔfiidi ne nsɛm no ɔnyɛ very careful na ɔno ankasa ntuni ne mind no ɔyɛ n'adwene sɛ ɔsesa sɛ me kunu deɛ saa na ɔte a yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔ nom a ɔhene ni saa na ɔmo kunu no mu teɛ no ɔno nso ayi n'ani
Not in baby. Not in baby because wohwe me nko ade a wo ma baby a meda me hwe wohwe me ma se wontimi nso ne de bia na de trouble beba manakoma apai na nhwe wakoya ade a de bone beba de na better ontwa so meda se mekuma ma me kire wa program yi wo ba panso hwe bi papa ya wo tie bi nso ede eka ho meme ne da o kire nwumre no nsiampa mu hia me kun ya abo amen na wo mfa me manti edwumadi no emfa mrew na wo twi nya asem ketwa mam se wa cheating sa program ye da wakoma so papa because na ye dwen ho aye didi ho nkomo me pa chaw edi na edeba wo henini cheating ide wa winim se wani wo so me so mani wo so pa do mo no you ready now good boy and both side though. Yes okay. Cheating no me fa free me say. Cheating no e wo mu miensa me de minim. Baako eye physical cheating. Physical cheating. Endo ne obere me yase ma ye ken. Mdo mbokọ abonte akofa ma ni bi ne ade. Ene e wo emotional one. Na emotional one no yeah, most of the times yeah man pa na fire ebi ni bohunu oni obi kasa telephone so ne SBA no test kakra ni ade enu so ya esin enu ma no na eye e ma ne ye tapa so nu wo kwa omuna samwaza jiutu yes okwa ye obenya trouble ta hu fa so ti eni de obeya ni se akwata friend do test nani o mo test eno so say the partner ni ko hu a cheating bia kese eno so ti akoma na e na o firi won so anu akọ womanizers na ababa awe ekunu no edi bi di no na ababa awa no de metimi aka ne kese pa ne say ase ne kasa ye mu no wo say ni kunu ne fa na bra no oje o se on ne be ma odi kan a ofunu no good ase kire se abrante ne obi a wono wapadere wa abonten ansa na JHS ni no wo beche no wo hu no no so JHS ni bai de na ho akono ntime nche no oche na edane aware o de na behye fie ho kan hu se ababa wa no so oka kire yen edwa yi mu se no onim abrante ni suban ansa na okwa sa ware no de na betere fie no oboa because oni ni date ebetimi abasen na bi kura sa time no emema be mienu miensa ena no abrante ni chensi o mo ka ne ho a afei no end no abrante ni betusi ho no yeah na mama ni yetani ni hia wa ha wota ka asem bi me dia tomadwini mpa o say Regina yes wo say mo baby amfa nse na dwini mu da ema mu tie me ese be ma bi pema dem me ti say wo wen so wa say na me fa no ne de me change no me ba be change no afa kwa no be divine kakra bi na chese o nyame tumi som tumi sesa wo mo enti se wo no na ye virgin no no ne nye virgin dia red light bi yes enam se wo ye JHS ni oho beto se de omo no kan ye afie si ho we si ho ena ade ko ye de a ene abrante no omo de omo ho sa no omo sesa so obeda no otoro abofo enye easy ena me say hu bibi se cheating mu no ene ababa we kasa mu what I use kasa bi me bo life pa that word no first time me tie na yi na me sere me bo life pa adenti na osre that means ose ono sesi no now se bibi na mema so ade a tore bi omo mpɛ no wo krokro ne saa no abrofo de ye nya o ya waawom enti media de mi hu ni sa baba wa no wo esese wo hye that tenase assess ne ho be me bi wo hokra uni ni nua maamo ye baako too tight bompe so ntimi nka ena no omo no ka ontimi nka
bɛrima bi wɔ hɔ a me kan wei yɛ adeɛ a yɛ discuss wɔ ha girl yi issue ebetumi kora aba sɛ ne nkumafoɔ nyinaa afefam biara bɛrima bi wɔ hɔ mpɛ ne saa because say madam fu bi boyfriend o nebusuafo mpɛ gay asɛm ɔka kyerɛ gay ne sɛ saa kora na mpɛ o more because obi wɔ hɔ a efie ne deɛ di na nti ɔno mpɛ sɛ ɔmo ba ne ma asɛm ne na wale sɛ mu enti me nkumafoɔ na apɛ nkumafoɔ asɛm na ayɛ nkumafoɔ yie na ayɛ deɛ yie a na no kyerɛ sɛ no nti no ɔtenkyena nkyena ɔmbɛdɔ ɔmo ntena se na ɔne bɛrima ne nkasa yie na so wɔhwɛ mu nso na sa abrante no deɛ ɔyɛ ana ɔyɛ asɛ deɛ ɔmo no ka yɛ na mesrɛ no on break into silent na ɔne ne na adeɛ ntena I'm say well yɛnhwɛ scenario we madam for sɔfo bi ɔtachi man na ɔka kyerɛ me sɛ me program say ya me fa ne na asɛm nye program so pani pa na me say papa da ɔsɔ hene ɛnyɛ sa me diewu wobɛti na wo papa me kum nipa na me say aden ɔsɛ kwan a wo ma me de me fa so me ya me kwa akɔtɔ aponche me de bɛkɔ ma yanka akoku no de abai sika ka ho se bia me kwa solid down me ba na ma me dia ya aduane na papa ma benye bia me ba no wa wofufo no ne ma no mo di wo ma me ka wo ma me se me kwase a wo beti no dan echi osof pani o wo ye sofo ontimi nka enti ma me a wo da asa suban wo ye di na ye likely say empa so kra no wo ma ne na ba we no akoye sofo nti e no de amemene fete ho ti so obi onye sofo ama me se wagiri so be de wo beko etini ebetumi akase cheating na bi ebetumi a justify ana say bi esuban we nti de papa ni deserve so otwa ne ho ana no de sa papa onye my bow o se da na me kasa ansa na me nwa wo su bebam no na me kasa asem bi se nipa bi onim se wadi first but ekwan bi so ware no nim na wonim nipa bi onim se wadi first hwe ye wo emema ni bi wo amese ye pon anadwe ne ye kofi a be ma katachi pa bon se bia na wanom na kasa e so so le kofi ne otu waka ho efie nye sa be ma no wona aba akoma ofie no so aduane a obo akoma ofie no wonya bi ni e wo kwan bi so of free a jata ofie enu ti de bia me kasa asem se wadwe ye wo se wo ya kanten kwan asi wukunu wo baabi a okodi anwamo a na so mbadwo no obekọ ani mako obekọ o mai de bia me kasa na wo pem nipa a o mai ye mmobo e wo wiase a eye mema mu kura dwempa mema me wadwempa ma me yere me wadwempa ma me ba me wadwempa ma me ma sa mema no aye mobo because ema no a wo madwen mu oha no enya hu sa pe watina pe ma na pampam wakasa wo de ngaw wo se di aseme se yete yi na se tu ye wura ye hira wanwumre yi kase ye nyina wabo wa untimi wa wade fa bag kwa baba yara ye beduru na asofo ne bag ayema asofo ma me fo bi ye wicked na yema but asofo ne ntimi nka eja osu ede na de cheating ba e ma o memo ya wade awie na ye si akire ohinini meda wase na wasem na oka ne sese ya no me pese me ka bi wada roma na oka se opimso ebo pre se emema omo pese omu ja ware entumri kan ko baba yara asofo ne bedi kan mo woni bibi na me ko asole wo baptist bi amin bodin baptist the doors yes baptist asole fam mo nyina me chiam shalom na ne yatie nie me ware 23 years nie no me yire me fa ma asem to obi osofo onimu da enya sofo onipa bia utie na duru ba bi me wife Mami anadakon aswase boye police sergeant Yakupon shwa winim wodru baby wo ye de bi na ha me nam se no na de me kwa akobɔ sofo ama nti me pake me car no me wan say sofo so ba speed hwi twan wo bu careful no cho break no enke bo asole no ayi no mukra so dan no mukra nam se sofo na da wo se ja sofo ma me gimi no na ne nkwa asem no awodie no ho e ho no mo ana ne ni kwa asem na se e kire na mfa me de ensin ma me mfa me de ensin ohini ni ni etia ne say wo ye be ma na say hiam wo ni kapre na so se me kwa madam fudu on ma ko 20 cedis atom ibotom wo nkwa no de sekan atwa paste mu e de blash ni wo mu chochochochocha bizanse nyankopon adoma Sunday kotoko match no wo be ko bia na because we scan ka wonye won fa sekan twa paste mu fa wo na ni etia ni
Ohinini yefunboni nim semasa edru baabi a yefunboni enim semasa. Emfa ho ne de obeya ma be man obekọ. Yes. Hey. Yefunboni nim semasa o. Na da bia meka se afutuba oba ana bema ye tunufo me kwa akopɛ obey me mpɛ no ne yatumi fo a na wode amemene fe. Yes. Yatu oba no fo. Yatu oba no fo na wode amemene fe abɛwale bɛma no. Odo na nka se ni hɔ. Odo no ni hɔ no mo. Ɛyɛ afutuo bi nti ɛma ne kɔ. Hwede hu compromise wa compromise. Oba no mpɛw. Na da bia meka sase we se na pacho waje usu e manso echiti. Omumienu nyina na me beba. Na wo ye bema kan hunu se wo hyedem na ye malaitofo a ne foforo no na dan mu ohye wo hyem be wana wa mu nya hye na atimiu enti se ye tu wofo aja usu ya adwuma wo sompa so de makatua pa enti kɔ so ho enti oba ne beba oba sika na ye den a me do no nko bi be den ebe saa no enti wanya bewuram hit ni na ye den afa na ka real love na nkasa na ebe ya adwuma eno na ebe ya adwuma no enti da bia me ka kromo say emema mebrebe awale ma bi eno omote betenye omoyire no omo da na nka omoyire no no wo ba bi ahokyere nti ahokyere nti na chese ja usu wasem a mekan be ma no bra no woni bie no wode amemene fifa ma me bi saa enti afei na wanya sika na ni abie no afei no ka wanya de wopɛ nti na obi mu ka sese be ma ka so wopɛ wa ye ntwen no wanya sika nwie e wa na wopɛ wa ye kan njennu akwa no a wo pɛ so hu ni pasuban a mani tumi ana ase sika ekura no yes some madam for kwame o ware ye no last me kwasra no obo ejema ne yere wase ye ya usu wadamfo ne de de onimodo na me se du ba bia ye ohia wase ye de for football na iko ne ade ani be se 5 months ya usu kwame ebe 3 months ne wonsi fie da na me so wanya skentra yes na ohun wuni made ehu wo cheating na cheating no kra no ye kan cheating brofo menim say ye sisie but cheating wa ware mu no e ya dwamamo na ehu type e ya dwamamo ehu chain bidika ana se tanka e fa boabo bipo na moto edi nchen ehu papa because o ye kristoni na sa wo ye wadwen so obe cheati a on say kristo ma ware no mokọ mu ye fie de no amokọ ye wede no wo asole de me ko shira so egusu meboa mo na nyankopon e ka asem bi se enkwasiafo ebo hye de nyankopon ani nyeden enye ho enti mo no wo ye sa na de no me ye den e ba so wasem a wo kan ya atwen madwen ba ye ne se emema ne bebre ne ma bi tete wa anye wo yere no because wo mo de amemene mfena ekofa wo mo ti afena ko munya de wo mo pa wo mo pe no so wenum so wo fie ti wo mo ku wo mo nya ye ti na ne ye besi akiri ena enya mema no nko awo ema ne mebrebe susu awale mema na nko mo mpe na ohia obo bi wo ko nya ba bi na obagu on mo ba bi obeta na ye problem ano ma me ka se bi ncho ohinini wo kai captain Major Mahama ai nyankopon fa do ye koku no de nchirabo ase no mo impo sabe mpredwe asema no susum na so na meka sase mu se ne kunu no a oware no ne yere no sorry o ne yere no se nanka ompe no ahom amemni mfi bi ana oje ware be ma no a ene no be ma ne afrim ana sika soso de oba no anya bi o hwe aban enema omo ye ka se be ya ma no sa enti ese no sika no aye den wanya bi enti afa pa no obefa be ma na koma aye den epe ujidi yes of course what is some of a kind rancha ne kai wo se bema se wo yire ana wo mpra ya wo mpra dada no bema wo yire mpra dada se nya bibi na ye problem kitu abi no ni ja ya wo bema no woni ahoto da kosi so obewuo because still an need akire I'm telling you na cheating no ho ehu se ohini ni mama nkasa bi ncho se awale e din chen dade Katre youth na eba no say aware e din chen dade eti momu tutu mirika yes of course said you si hu no ebe hwe na aware bi koso na obey honey darling d meboa baby be na koso
aha ebekɔ so na ɛyɛ na yɛ starting you na ebeduru baabi no ɛho na behu sɛ yes hwɛ ɛkwan a ɔba na do bɛfa so ɔhene ni wohyia bɛma Ghana for mema about 70% wohyia bɛma na so okita ɔba bag a awale no enya 3 years oh yes of course na say new new nti ɔdɔ no wom na yɛ den na fe duru baabi ɛno kwa na mɛma hwɛ o suban no yɛn hwɛ ɛnkɔ so na mede me nsɛm bie ba wie no ɔhene ni bɛma so wale na bɛwu ntɛm a ɛyɛ wo yere wobɛnyina cha ɛyɛ wo yere wobɛnya